Metia mabusuafo nyina ene matiefo nyina sede musinim na wotwe na wotwe bia no mede ɛbɛbuo ɛbrɛwo na ene de no na aduso na mede aseda ɛbɛma EL economy logistics saa adwumakwe wo mo aboa me papa anya asem ketewa na da bia sede meka no sɛ wo oman South Africa mu na wopɛsɛ bibia wopɛsɛ wode kɔ Ghana bia wopɛsɛ ekurumu akorafo na wontena bi mu a wopɛsɛ osesa onoma nyina ɛkɔ Ghana economy logistics na mekamfo ama wo mo na asomase a mede ene dwumadie no ebrɛmo na ene no nia ye ba beka ho asem eye abusua abusua migidi se obi bia wo tie mi bia ewo abusua mu anase ofri abusua mu eno na ene ye ba beka ho asem abusua na ye ba beka ho asem se ye hyase dia na ye di wei na ebe hyase eno kra de embre kra empanimfo se abusua dofunu abusua edofunu eno ena ne ye de ehye ase se ye toaso so ase na empanimfo ese abusua dowo a ena wo cheka o ma wontua bi se abusua edowo a ena o cheka o ma wontua bi eno so eno no se ye koye numu a empanimfo se abusua dua wo yi yentwa abusua dua yentwa eno so eno no abusua dua yentwa saa so na empanimfo se abusua chediwia na ato agro se abusua chediwia na ato agro saa na empanimfo ese ɛbɛbuo na wotie unua bema ɔdeneho berema baakope empanimfo se abusua chirika saa ɛbɛwedie obianim ane so akwakoye abusua ho donti na yede eba behye empanimfo se abusua echirika saa so na empanimfo se abusua enchiri fa wabususem kɔ misisu biem empanimfo se abusua enchiri fa wabususem ekɔ eno so eno no saa so na empanimfo se abusua ti ne de obo ntam abusua eti ene de obo ntam saa na empanimfo ese na mede aseda ebema economy logistics se wo pese yedi noma efri Ghana ebrewo eye oman South Africa mu a obetimi afre eye economy logistics ne number ena egu eye efidie no so no saa so na empanimfo se abusua yedom na wonaba ne wunia